Odaroma ye beje mo amamo. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Yadi aseda ye ntontom ne nkamfo. Ama ye Nyankopɔn wote ase. Onam ne dumni ne tumi so de nkwa acha ye. Awurade basa ye kese no de awura afifofro mu a na ye nyina ye kasa nuonyam enka ne di. Wo ye Nyankopɔn ote ase na ne tumi ne nuonyamu eni hwehwabia. Nti ye ma ye ne so ye kasa ye enka twedi ampon Nyankopɔn. Ye hyira no ye ne kese awo Jesus name. Amen. Amen. Sana Awurade asem beba no e be se sofo nantachi e de be bompaye. Ansa sofo nantachi fa ye bompaye. Sana Awurade asem aba. Ye bompaye. Erode da was ne day so de enkwa foforo so akyeye. Na ye ni hunu wie ya sibi. Ye bompaye jai etiefo akoma nyina ba wani Yesu Lord. Yesu se masma ye be kan ne megu asase paso. Jesus. Therefore GM lamba e wo Yesu dim. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Awurade oso na oye nokofo no na domni ni tumi mu na na wade nkwa achaye. Na yewura afifofro mu. Ne sa ye mu afifofro na yewura mu no. Dia me pesa na me ni oman obi a otie ye obi a wohwe ye aka ho asam no. Matodi wo broni kasam se repentance. Adwensachra. Now 2024 yewura mu adwensachra na yeba nipa. Yes. So when you again such a one, ye be a woo yamua. So now, Bokron, now, praise the Lord. Hallelujah. Again such a idea 2024 obi biara obefa na wode beye adwuma no ye ni nsira baba ma no. Amen. Hallelujah. Amen. Now men say bre no ye befa ye tro sem na ye the gospel according to St. Matthew chapter 4 verse 17. On dini Matthew Sompa 89 and you mudunso eba ma so for nantachi akenkan ama yo ye kenkan Awurade asem Matthew Sempa 39 tichi mu a eye edunson no yeah o say efri saa bre no Yesu free ase kan asem say monsa kira madwen na osoro ahini no aben. Hallelujah. Amen. From that time on Jesus began to preach, repent, for the kingdom of God is near. Hallelujah. Amen. Aya asem kumebi nanso eniema ewomuso ebrebe ne free ya bra ekoba se onyankopon bo onipa no de na dumne ne tumi ne honhom wura nipa mu ma nipa be ye krate asefo ya Awurade ka se let us create a man created a man in our own image, the likeness of we. Said your nyankopon sitia ne ye boni pasa. Your boni pano ampa onyankopon saso no de dum nipa. Nokure. Bro boni pa wie ye na afen enhira oje fa hodi aye nipa dia. Na bra nipa wo garden of Eden onyankopon dia semfu ya ba ko pe. Na ma no. Nyima wo hanyina. Hwaso dibi ye de opa bia. Bia ba ko pe wei. And for one son and can be only pentie nyankopon asam na mom okotie owo obonsam odane ne ho owo onipa kotie no na nipa tie no wie ya no annam soma onyankopon nu enyam a ode dum yan onyankopon ho ode ode bo yan onyankopon hira na ye dia onyankopon niema ye dia no free yansa Somba kupe ni benchime ni swallow and nam summa afei ebe free yansa Bible say onyankopon na atanse hwe kom no who said you see ya na je ho fe no bonsam abesa no ohwehwe ase obesan ya no foforo. Praise the Lord. Hallelujah. Anunti on my Yesu Kristo basa so mo ba won said ye na no ye nyira ye di na wodan na Bible say ebra ko ba say afa wo bo asuo no ana honhom no pagya no de no kosra so say Lucifer no a oha mire bi oha ye wo gade o fe di no onko so no hwe. Hallelujah. Amen. Na hanu metra se twen ho ami hu se wanyankopon ye tumfo nti no no de abonsama gini tumi awa asase no so God se wanya sa wanya no God gani e very trickish. Hallelujah. Amen. Na onyankopon asem no obonsam bomboni afa kwa hodo nyina so papa hwe o so Yesu hwe na Yesu no wantimi no. Hallelujah. Na bra
timi no na ekoba se afei ohya ase se odi asempa no ba nti wasi free sabra no oka Yesu sha ase ka kire nipa mase afamu ntimi nya nsachira se ye na mo garden of Eden bibi free mu nsam mo garden of Eden mantima hwam ho so mo garden of Eden mantimi ahunu biribi papa wanyankopon de dom no afamu nsakra mo sacha ma adwen no osuro ahenie no aben njiba waba asase so no waba ama afei obaboa yen ama yetuni sa benya yen garden of Eden dankwa eni awie praise the Lord hallelujah amen edo gengaba wase afei kronu a nanka sumuwo mu no afei ha bia yeda apia amam na wanyankopon nam na dum ne tumi so aba asase so Lucifer koso na hwe wantimi bra wantimi no na hoden ni tumi wasade abadumi enti wo fa Yesu Kristo a na wa be ya abode foforo efise dadanu na ye nananom wo ya na wa ye ho efiri ye ho no na wo be fa Yesu ya wo kra no waje nkwape na kronkron tumi ni na hoden ne kronkron ye no abawura wo take praise na nyamisuban nyame yebia nyame honhom ni nshira na abama na wabe ya abode foforo kra na obia so be ya abode foforo na chese adeboni no na wuwom niame bia na wo ya no ana awurade aden ayefiri enti wase mon sachira madwen mon firi boni mu mon firi dwamammo mu mon firi krono mu se wo wudini a ansa nkɔhɔbio wo obia wo twitwa na nkɔkɔm a nkɔhɔbio enti 2024 se awurade ahwe so firi 2023 ma ba awie ya na 2024 atoya dia obi biara wo hwe me obi a wotie me ya me Jesus ya adwensa kira praise the Lord hallelujah ya timi nya adwensa kira awa ye nwuma ye mu ye nkasa ye mu ye didie mu ye krodo mu ye hohwibra mu na nkaka na ye wo garden of Eden obonsam edi be wura ya no yenya adwen sachira ne hu se Kristo no aba no obonsam so no hwe wantimi no eti wasade tumi na ma ye dia ani na nkunim dia ya dia praise the Lord hallelujah 2024 obi biara obebota awurade hu bi obedi amen hallelujah amen obi biara ode no ho besi ho se me di makoma me kra me ni padua me ho ani Kristo anante me nkwa na nyame se obedi amen na mum se wanya adwesa je na wo ye wadwen sai brada danu na wo se tene mu dia na je sa asema Yesu kan ne ha no wo wa mu debi baba bo so na masam no so no odi ye oh Jesus asam no na gira ye pagya ye ama asam no be ye nhirama ye asam no na be ye han asam no na be ye nkunumdie asam no na be ye asumdie ama ye enti obi biara wo hwe ana wo bi Sompa radio and TV be a make catch us nya adwen sachira wo 2024 oh Jesus na fa ho bata onyankopon na de awurade aka fa ho bi ese nipa peo so wo mpeo onu Yesu na wasa aba beji amaya ya abode foforo no nkunim die be ba amen praise the Lord amen o se every sabra na no sha se mon sakra madwen na osoro ahie no aben wonu no firi ho ba ye anu onu ne nim de asisie anu o kankyere ye se de ye hia ya adwensa kire o se Lucifer so ye very snake church say what me trasia no odada be kura wo wa sofio bi a wo kinkan bible be kura wo ti no be fa kwa bi so a be wia wadwene no wia wadwene no ama wani ama ho so a ana nkwara ni gina winya sister na ya dan winya 70 na ya dan sika basa sakawa moja hwego ebrabone yinseyiguo ne nyama obia wo tie me biara obia wo hwe me biara me du fo sa sapone bi na wo sha ase ne ohura mu a ho firi ho na 2024 so bata urade ho ebe ye nhira amen mo sachira madwo no sura henia no aben mo sachira madwo na me maye tosum ye no aben mo sachira madwo na mo nsenya ne pama mo ho efse me ne pama mo hallelujah amen ana obo sama be je firi mo de mo sachira madwo emfiri ne bone no so na mo nkosesa ne pa no na osura henie na aben
ɛsɛ sɛ wodi nipa nsa na awurade bɛsa afrɛ wa wafrɛ wa sa de dankwa wa wo hwɛ me no na me ne wo kasa. Hallelujah. Amen. I say yes, sakra yankia and the power where dimuno ebe yen shrama yen. Amen. Ya betra asase no so adi ne pa. Amen. Bible say mun fa eye so mo fra ye nyankopon ma na ya yenso. Praise the Lord. Hallelujah. I just say what sakra wadwen. Ese say we are sofo, say we are elder, say we are bishop, say we are cardinal. Say what the biribi na ye adwuma wo nyankopon adwuma mu a firi na sakra. Wo wa wure firi mesi ahodo. Okot oni okotism. Niama bi ma nipa bi ya ensumaya mu niama dia make kira mo ni say dia wo ye bi asa kira na awurade wo hu. Amen. Hallelujah. Amen. Amani pa mo nye osu wo wiase ne mu. Anka say wo ya de pa na mo awurade ho wo ntene. Praise the Lord. Hallelujah. Paul say makoturuku ameboy me moni se obi a wobrom frama efisa asempa na meka na esese me ye de fata na tene na Kristo pia manya nkunimdie abotira ensaye. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Oni pansakra na dwe Sachra wadwene. aya asem ketua bi sachra wadwe Sachra. O wudini sachra wadwe okromfo sachra wadwe. Amen. Bibi biara oni pawo ye biara sachira watwin na kwanyankopon na foto wo se onyankopon nhire kitano no oba asase so asa bagi amaye na se wanya adwen sachira na wo so betena boni no amudia ati se dia wontumi nyenhira no. Hallelujah. Amen. Yesu do yenti wo se mon sachira madwen na se modi kankan bra na subo wie ye no wo se mon sachira madwen na so ahenia no abenyo mon sachira madwen no manya dankwa mon sachira na madi obonsam say ya no matima firi ho na makonhyira mu. Praise the Lord. Hallelujah. Mo sachira modwen amma mo ho na mo yire ne mo ma abusua mu so mo ne yie efisa ye nana no makopani ma bia begu ho na se ye nya adwen sachira Yesu betuase na obonsam tumi ne na pam ne hihya ye bia obadwira gu. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Mo sachira modwen no so ahenie no aben wa wutie me wa wo hwa me King Solomon Universal Temple ni ehia ye ne wo kasa se onyankopon odowo wonam ne dum ne tumi nso ade nkowura wo se ono wo bo se ne saso no wonyi ne honhom mfiri wo mu waye firi wo mu dia no aye that person na mo wonyanyi ya anko wo mu dia se wutie wo hwe ye wo ye biara me wa ha ene wo kasa se ene aye 3rd day of January. Yeah. Nya de sachira. Sachira. Na 2024 mfa amra. Amen. 2024 mfa yedi amra. Amen. 2024 mfa nkunimdi amra. Amen. Na badie nyakopa ka fa ho bia ba. Praise the Lord. Hallelujah. Oni pan sachira na dwen na osoro ahenie no. Amen. Eden na wo ya. Nyama banku an wa ya Yesu ntimi nyi wo. Sadia be ya obenya dankwa na nhira na asase susu obedi yenti na Kristo baye. Enti enfanto adwen mu se de aduru wo ye bibia nya ye e dia me ba ya dan na me beja binom dia Yesu o ye no kwafo no ye otumfo na soro asase so asase ase ensuom ni abodi nyina tumi kitano no ono agina ka se kira wadwen no so ahie no. Hallelujah. Amen. Yetie Kristo asemi na yemfa nante na mfa nkoda nhira ne nkunibia mu efisa ya na bambo ne tumi no ode atom yan wo koda so be so de kura wunnim. Hallelujah. Amen. Anso ne petri ni efri guni ti so Kristo ni manu nyina. Hallelujah. Amen. Sometimes you do baby koda grass na ye me so da ben me koda unu ta ma de be so anso nyankopon ye no kofo no makra ne pie no akwakyinkyina ompa baabia no sa de kra na ba ba wuram we ma hu se onyankopon ye tumfo no ye no kofo e di so no ka kira se kira wadwe no so na hini abia na ye trodo. Hallelujah. Amen. Sa kira ne di ye sachira nkoso amra sachira na hotomra sachira nya sumbie ma wokra ya wie ye pa ne dankwa. Amen. Hallelujah. Amen. Because ye da asase we ye be free so nokore what transu din na me henko na obeko wonya 1000 years kura me so be free so akọ na
na se banti man sachira wadwen na se still a wo se wo bedi bonsam achidia anya na nye Yesu na ayo na ye wa so odea ya na Adam ya amwa no eno na wa akofa praise the Lord hallelujah enti me wa ha ana wo kasa oni aba ma wa wo hwe me wa wo tie me Mijina Yesu tumi ni na wode so ene wo kasa se nya adwen sachira na besi uye amen nya adwen sachira na ebedi ubedi ye nya adwen sachira na die Kristo aka fa ho bia beden amen 2023 we ye niam bebre we ye niam mfata anam soma afei awurade bufuhia ba so base we nya adwen sachira Kristo wa ye no kwafo no wo ne be chawo amen adie ba kwa me pe we Yesu no why you tini on the cough say wo pai wo mu na ka wo fom so nko adia what the cha hallelujah amen and this one the becha ya dia na na ase ye ese me nya adwen sachire na me tuma adwen mu sa me nko na ne na edam animu me ya dia etene me ya dia Christopher na obia manya ba bia atena hallelujah amen da bia ya metaka ase Kristo acha jiha se Kristo amampo a ubewu na ande na kore yes Kristo wa amampo a ubewu ni pe bia wu person wa tamu ada pe ya obeye ya asase so afa ko ka ho ase ana Kristo do wo nim ba bia ofiri ba na onim ne pa wode ato wonti wo se sa kira adwen no na hinie no obenyo na sa hinie no duru so a me de wakotara da nkwa ne dan hira eni ewie sa kira wadwen na nya adwen sa kira wadwen ma wo kra sa kira wadwen ma wo ni pabia sa kira wadwen ma wo honhom na ma baye na wo de ye adwuma no we ye firi ho Jesus baye mo bosomo mo odu ye ni adutufo omo ni se wo kona ko ka wonsem nyina eye wusika no wo ye ba na nkura ye besa ko na nkura onyame ba bia wotie me bia sanka na wo fa asemi na ga 2024 wodi ato adwene mu se me efri na de ko masakra na meye ni pofoforo se de Kristo aka na me Kristo atua na mo na me ne adidan hira ne dan kwa abaya fa baya da wasi shirani awufu a wo awurade mu sese iko hohom ne se you wo ba hom yefiri wo bremu a wo nyuma edi wachi sachira wadwen Kristo ya no kwafo no wasadi awura 2024 antrase nibone no mankwa nsa ntrase nibone na mankwa nhye na mom nkwa kakra wanya no wo de sachira Kristo ya no kwafo no obama no basa so ama na hini ewu benya odi asase so basa domo na dan hira ne dan kwa no o se akwapa afrapa mo wa wo ya de aftene na wo ya de ye no bra na ba home e wo nyame anu anyam awurade hira amen ade mpagao awurade nomo na o ma ne basa so mo se wo de bra nya yi hya ase wa adwen sachiram na new year wo de kwa adwen sachiram na Kristo ya no kwafo ama wadi ye awurade hira ne nadom mpagao wo Kristo di mu amen amen papa nyame onhyiraw na onye okese so di nyame asemu a enma enkwa na die bekọ heaven a dachi ye nyina ye hwehwe no nyame nye okese asafo a wotie nkan King Solomon Universal Temple International ye kira kwai ewo Kumase Anomanye Mpatase so dru post officer taxis wo bebre ozu besi obonsu mu anase Mpatase asie ho onsa ebeka asafui abrosa tenten kese bi honom a ya trosro no eye King Solomon Universal Temple International so free eye akoko space also na eba for taxi asu besi ho D4 ba no asore honom wiye bremu nyankopon ede ne D4 ba ye adwuma ode ne ye adwuma eti se dru fiada na woni ba bia kwa ne emebom mompaye kwasiada so eye asore kese papa ebraso se ye be sori nyame ya otiase ebraso se ye be sori nyame ya otiase ti papa fa yitu yada awurade ase se nenso wa ma yakonya etisi se yeso yen sori awurade na yempeje ne din ne ne kese yende se yeso ye ne hunu 2024 ibi inshira na de ma awurade sa oh want to me no Wadia sama so ego ne wadia
Anadi wawa to me no. Ampara wadiasa mahaso. Ampara eko nene. Wani warande. Enuti yamanamo. Yeswe. Yamamo Messiah. Eko nene. Ampara eko nene wani wara Messi wawa to me no Ampara wadiasa mahaso wole eko nene wani wara Anadi wawa to me no Messi wawa to me no Apollo wadiasa mahaso wawani eko nene wani wara Messi papa no wawa to me no Apollo wadiasa mahaso wawani no eko nene wani wara Yamanamo, Yeswe, Apollo, Yamamo, Messiah, Eko, Nene, Wani Wara, Messi Yamanamo, Yeswe, Yamamo, Messiah, Eko, Nene. Messi wawa to me no wadiasa mahaso miwe ko nene wani wara Messi wawa to me no yere wadiasa mahaso yeswe ko nene and look at the mountain. Ampara. Look at the mountain. Look at the sea. Oh my Lord, you are God. And look at the mountain. Look at the mountain. Yeah, look at the sea. Oh my Lord, you are God. You are mighty God. You are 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 God. When I look at the mountain, Ampara. Look at the mountain. Look at the sea. Oh my Lord, you are mighty God. You are God. You are God. Oh, you are God. Oh, you are God. You are God. You are God. When I look at the mountain.
Look at the valley. Look at the sea. Oh my Lord, you are mighty God. You are God. You are God. Oh, you are God. Oh, you are God. You are God. You are God. When I look at the mountain, look at the valley, yeah, look at the sea. Oh my Lord, you are God. And it's when you Namasra, Aso, Rone, Asa, Ase, Ejawani Monamo, Waigo, Namasra, yes, Waso, Rone, Asa, Ase, Yede, Wasonia Apara Wendo Yamasre Yeswe Waso Rode Asa Ase Ejabe Diwa Yeyo Sabe Jewa Yeyi Wosewe Waso Niasa Sonia Sasiro Apara Wando Nyawashe Yes we Asa Ase Ejabe Diwa Yeyo Sabe Jewa Wayeyi Obiase Asoro ni asasi Wasoni asasi ro Wano Nyawashe Yeswe Waso Rode Wasa Ase Eti mabo Nede Nada Amazenina Yawa Bere Mabia My God So Yeah Bere Mabio Bere Mabio So Eti Mabo Ohibia lante sawo hey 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 sawo yes Kristo yes hey yena gaza okoto now hey ohibia lante What is our What is our Yes, Jesus Christ. Now,
Why you never? Suru ni asase ampara ade ni boma yako anadie na mi obosuru eni asase ade ni boma yako hallelujah Yesu ni di no enwanwa etoda na yadwendwene se nyame hu ayente enema bi ase ya na ebusa ho se ehefa na san nyankopɔ we no wo na ehefa na na asase we no ewo na ehefa pɔ na no wote na ehefa no ofiri a obe nyame we cha sampa we nyame mu nyame a ne tumi nso na ho ɔde aguso ayi adwuma ye we nyame bi wo hɔ a ontimi nya adwuma obeya adwuma ade se de moja gu ne so yo na me bi wo ho a wa na kokko wa na bese a wona adwuma na nsa adwuma sa na me we de ye ma ne nsa ye ma ne bese ye ma ne moja en mo na mo cancer for awurade ye da na sa na dwi se wodi nkunim e wo Yesu di mu amen papa nyame onhia amen en ebre ne kɔ akosi ya sori nyamea kosi yene asofo mpanifo be hia ne adi nkomo ne ahwe ye mfa 1 hour dakro ye fa nye worship saa enyi nyamea ye nye mani hunu se ne wo ye na esom ye bo papa yenkanyagum hallelujah amen odofo ashafo etiefo abuti all over yes afisiapa afin kometu ye mu nyina mo hoye nyame dom na ye mpaye no ebe ya aseda dodo na every says ye hwe ye die ni koyechi ye hwe 2023 emu amane emu haw yare dom nkukushi asie Bofim yare apetuwo ni ne chino nese wonyankopon ajiye eni yebusia hwene koso amama roso nese yegusu ti asia eni ehun na efe afatase yeda nase nti we can Psalm 92 as it is good thing to give thanks unto the Lord and to sing praises unto thy name, O Most High God, to show forth thy loving kindness in the morning and thy faithfulness every night. And yes, say ya seda, ebema was suro hene. Jesus. Na ya dane do edi anopa. Yes, God. Na ne nukredie ya dane di anajo.
hallelujah amen eti ya beda wo nyankopon ase yes anye ye kura no eya abase bi na kura wo ade wo twa 2023 yes God obi yare abo wo a wo tena ase besi enne ebo obi ade ne kwa asama ade ne kọ mebre kọ amane a wunya ya wugusu ti ase sa amane ne tu obi a ode fi ase yes na so wo de se wo ti ase a atomna akwa na ya dom oh yes wa ma yenwo wase ya no focus yesu me mawamu yes wa ma yenwo wa yani wase amparo ya no focus yesu ya mawamu ya no focus yesu ya mawamu yes wa ma yenwo wa mayeni wase ya no focus yesu ya mawamu sekotan Funkwa ekaya ni wase ekata funkwa ekaya ri aboye nanso ojana ewo wa mayeni wase yendo kasi Yesu ye mawa yes wa ma yenwo oya da fukasi Yesu ya mawamu yes wa ma yenwo yes wo fatasa woje aye yie wo fatasa woje anase saoke awo woje aye yie wa ma yehu se apara okoro ya wo woje aye yie mo ampara sumo da wase wadiawa mo yere yesu mo awaine da wase wadiawa ya yes wadiawa aseda sena apara sasido aseda sano sasido yes aseda sena ofamano sasido osasido oh
your blessings one after the other. Count your blessings one by one. And you will see the reason to give this time. And you will see the reason to end it. Father, we thank you. We thank you for our life. We thank you for Jesus Christ. Yes, Lord. So which way you shall wait? Hey, it was shabby or what? I feel Jimmy Nipa with some Busiani. I'm near to 12 Busiani. Oh, that's the wood, dear. The one you did, I would die, young pa. Hey, when you're near Crowers, what done? Yes, I'm a Busian. Who couldn't want ma? Well, you don't know what doctor know. What can you account? Oh, can't say what prayers. And yet, 2023, of Jesus. Oh yes. I'm a Christopher. Yourself. Oh, Sandoria Mama. Edu kwa maniem, edu kwa timu, edu kwa social. So no radia. Oshie moja kronko. Ai moja sumbo. Edu ma yeno. Bakwa yenswa. Yes, Danyamiasi. I'm a missionaries all over the world. Yes, Danyamiasi. I'm a Danyamiasi for Christopher. Yes, Fernanda. Baby, who will be a you are here, Danyamiasi. Oh, cancel your mama, oh, Sandara mama, Kunduria mama, oh, Kaderia mama, Sandra mama, oh, Sandara mama, Kunduria mama, I have no one said, oh,
my cousin, when I'm on Kena, my cousin, that Jesus Christ. Hey. Jesus Christ. Asida sunku kra ne yede manyame. Hey, ama King Solomon safo. Ye shafie chemu. Oh Jesus. Wonyankopon ye dini yi. Wonyankopon ye dini. Ando kandara machidi ama. Mama do so badum so. Hey. Oh yes God. Eya kesia kesia. Oh, na danyame. Hey. Oh sindi ama ma kenderi ama ma sindi ama. Woni o ye ma sa urade. Solomon University. Yada was. Woni asa fi engineer. So was a magina. Yourself kasa yonya bia ye down. Ya jam susu ye. Urade wa ye bi. Afre kem. Wo ku Christmas ye. Yadie. Amane. Ona mu so. Who ya prayer? Ya busa. What ye chadi ya wa. O ma kasa ye count. O ma kasa na count. Ya de mo senyina se mo na count. Hey. Oh, Sandoria Mama. What do you need? Oh, my cousin, Radio was Sandoria Mama, Sandoria Mama. Oh, Sandoria Mama, Sandoria Mama. Oh, my cousin, oh, Jesus ready. Ye bompa ye.
Yes, Rama Yarefo. Oh God. Ye bompa yosi osuma na sem. Hey. Na kosa 1 year we nyina. Ah. Na ji won fi wa wonye here. Ah. As by his stripes we are healed. Oh yes. Ye bompa yasro no Urade say. Jesus. I don't know Peter and James. I catch you bubuani ni say. Sika le jute de ye ni. Na nya ye wo ye de wo ni ye de mamui. O ye Urade Yesu Kristo na ze ni dimu. Sorry nante. Ye bompa ye say. Enana ji wo Yesu Kristo na ze ni dimu. Baby bere yarefo bi wo a o tie ye. Baby bere yarefo bi wo on ye bompa ye. We are safe for nyina. Yes, God. Who yourself to me? Oh, Jesus. And for women. Yes, now. And so what you're Oh, Casanara Mama, Didia Mama, Didia Mama. Oh, Casanara Mama, Mama, Sandara Mama. Oh, Sandara Mama, Didia Mama, Sindera Mama. Oh, Casanara Mama, Mama. Oh, Casanara Mama, Mama. Oh, Casanara Mama, Mama. Oh, Cindia Mama, Mama, Sandara Mama. Oh, Casandia Mama, oh, Casandia Mama, oh, Jesus Christ. Yeah, Bumpire, my painful. A painful will labor ward. Sambre. A work canoe. Oh, Ogin Wenji. Yes, so no radia. I am a Hebrew for man. Hey, and then so painful now. A work canoe. Yes, we didn't come. Jesus. Oh, yes, God. Embrace this here. Oh, yes, we didn't. Piano Vampire. oh, Sandara Mama, Kidiria Mama, oh, Casanara Mama, Sibiria Mama, oh, Casanara Mama, Sibiria Mama, Cabara Mama, oh, Casandia Mama, Sibiria Mama, oh, Casanara Mama, Sibiria Mama, oh, Sanderia Mama, Sibiria Mama, oh, Jesus Christ. Papa nyame onhyamo ebre no awiebe yebekọ ama obi so aba asafo amoti yenkan eye King Solomon Universal Temple International ya ye kira kwan ewo Kumase anomanye mpatase Kumase anomanye mpatase se bibini na pese woni edi ahiemu na oba wudu post officer ufri macro na eba obetimasi post office ana kajetia obetimasi post office taxes is one one ebi kwa cost person aso ozu besi wo sofo maame na soro ana se ofri report junction na report junction ba ana se barekese na besi wo cost person taxes is one one e koba ozu besi wo sofo maame no asore ye ya asore efia da bia ene kwasia da bia se bibi nti na wo ba na wafom kwan na wayira fasa homan se utie radio na 0242603998 0242603998 and at 0547176253 0547176253 and at 0242056978 asafo ote yenke King Solomon dane dai fia dane kwasia da bia e ya soro bra ye ne nyina mom na yenso ya crown ye ko long time.